Sɛ obi se me me menya wo a mɛyɛ wo, ɛno ara ne sɛ mada me ho so. Ɛne sɛ w'atamfo sɛ ɔnya wo ɔbɛtoto wo awe ampere wo ho nkɔfa ne muka ase. Kɔkɔte ba a ne kɔte so sen ne papa kɔkɔte no, na ɔyɛ kɔkɔte bɔne. Na ɔbɔfo a wakɔhunu akɔhu ɔha ahaha n'ani sɛ anhwɛ ɔha ama ɔha nto gya na ɔbɛ fie ɔbɛ akɔgu kuo bi ti. Obi hu nanka ngyae nanka nkɔka sɛ mehu yɛ anka. Waka no yie papaapa. Sɛ wokɔ suaduro kɔgye sikaduro na wobɛdo bi ba bi wo ho, woduru a ɛyi nku ne yɛ nku a, woduru a nyaa kurom yɛ kurom ano no. Na wabɔ gye sɛ wa som na mempa nhoma mmra, wo se mamba a wogyaa mu. Mm, agya aten kyerɛma aten ne ɔten to kwan tenten kɔ mampɔnten kɔdi asɛm tenten na ɛtoa antwa no. Ɛnyɛ wɔn asɛm na wɔwɔ na mmom panyin sɛ yɛpetere nso sɛ ntwerɛ bɔ Sɛ apofo no nipa mpa da. tiatia akɔ akwatia na okonya asɛm tiatia na akwatiahene nso asɛm no mu tia pɛ na watwa ne tia. Pupu na pu, ɔse yɛ pu no mpanin pu. Hwɛ, ɔpanin poopoo apoopoo no bi, na abɔdwesɛ wɔ hɔ ɛyɛ nwi. Ɔsahene magye m'adwa, wonya hu se metena ase na sɛ, aha, so ahu line no, ɛtɔkwa na makɔfa ba. Wei sɔɔ me! Sɛdeɛ mo nyinaa monim no, mayɛ sɛ kɔkɔsakyi. Baabi a wobɛhu sɛ abɔfono biara, na mewɔ hɔ. Enti baabi a abɛbuo wɔ no, ɛhɔ na ɔsahene metena ase nnɛ. Mede abenfo akukudam na ɔpanin a ɔte me nsa nifa yi yɛ me nua Roger. Roger yɛ obi a ɛba abɛbu mu afei na asɔreba mema no ate sekan no koraa. Ɔne Mr. Garlic. Mr. Garlic firi eh, Kwakye ɛhefa okuro nti sɛ Kwame Tia, Kofi Pale na ɔsan te Kwadwo Ahyɔn ama Saman. Saa ara na yɛn nua Roger. Roger nso so firi Roger firi he? Wofiri Sandema. Yo. Ɛna woɔ Eh, akwete ma wɔn nkran ha. Yoo, enti mpanimfoɔ yi na ɛnɛ mede wɔn brɛ wo. Enti saa berɛ deɛ abɛbu akansie ɛna yɛbɛtwa aguo nti montra mu kuturu na monhwɛ agodie ɛba. Yɛn nua ɛyɛ eh, Roger ɛfiri Sandem ɔwɔ akwete ma Mr. Garlic ɛso wɔ Amasaman. Ɛnɛ ɔsahene me nko ara na metie dwom ɛnɛ yɛde taataa so. Enti me nua Roger, si biribi kyerɛ Ɛyi Mister Garlic na afei yɛnkɔ. Ɔfa garlic kata ne ti ɛ. Makata atew. Wo kata ti wohu nnɛn. Na mmerɛ a mekata m'ani no mehuu sɛ sum wɔ m'anim. Ɛyɛ nokorɛ. Ɛno kyerɛ sɛ yɛn da a yɛn so nnaeɛ. Mm, yɛde anafo na yɛde pere dabrɛ. Aboa kura. Wɔ sɛ nna nyinaa nyɛ ɛnyɛ nna nyinaa na yɛda a yɛso daeɛ nti ɔno koraa wɔnda na waso daeɛ. Sono akura sono akura sono apetokura sono akura kronkron. Ɛna nea ɔda anafoɔ no ɔnsuro mframa kankan. Yoo, yɛn ne wo daa na ɛkyerɛ baabi kwan awie akɔtɔ. Ɛɛ, waka no yie papaapa. Aboa ntontom, wɔto nnwom ɔdasani biara nte asɛ nso ɔstate a, ne yɛde nsambɔ na ɛhyia no kwa. Aboa ntontom, ɔsɛ ɔma n'ani ngye ɔdasani ho nsambɔ nsɛmbɔ da. Aboa ntontom no hwan sɛ nyɛ anadwosɛm anka ɔno hwan sɛ yɛ mburo no mprenu. Ntontom a ɔma mpam a n'aso asiw, ɛyɛ ntontom ho ahi ntia. Waka no yie papaapa. Aboa aperewa, okohu aperewa ɔka sɛ ɔbobɔ. Mm, wodi ɔbɔdamfo akyi gye ɔbɔ abaa. Ɔbɔdamfo a ɔtu boa kɔ dwom no, ne werɛ fi sɛ ne maame wɔ dwom no hɔ bi. Ɛsiane sɛ ne bɔdamsɛm no ntira. Ɛnyɛ obibi ne ɔdam ni a wosɛ akoe no ho anika. Ɔbɔdamfoɔ a yɛasa no yare ama no akɔ koraa nyɛ deɛ ɔde sɔ awia mbɔ apee. Yoo, ɛyɛ ampa. Onipa nam nyinaa na ɔsɛ adakamena. Me wɔfa. Ɛɛ, ɔsɔreba, ɔno na ɔka n'asɛm sɛ, Woma ɔyaredam ho yɛ wo dɛ bebree a, na eyi ansa ho nhia wo. Yoo, ɛyɛ ampa. Ɛyɛ ampa, nsu tɔ te hɔ a na ehu baabi kɔ nsunsuan ade borɔde ho no kogui. Baabi a nsu tɔ a wohu atɛkyɛ no, ɛhɔ na awia bɔ a wohu mfuturo. Yoo, sei na nsu tɔ ɛyɛe no, saa na awia bɔ ɛbɛyɛ. Woyɛ wo ho dɔfɔkyi ada kɔ ama obi atumi tena wo so bi. Yoo, dufɔkyi da nsu mu daadaa ɛnda ne dɛnkyɛm. Yɛwɔ wo dɛnkyɛm ba a, ɛyɛ dɛn koraa w'ano bɛwɔ pɔ. Yoo, ɛyɛ ampa. Ɛyɛ me ya sɛ yoo sei na wo ne nkokɔ tutu aburo wɔn ani nsɔ wo. Aboa kokɔ, ɔsɛ n'ani tuatua sɛnea nnipa ani tuatua nka daa ɔhyɛ nkɔm. Nea ɔwɔ aburo na ɔwɔ nkokɔ. Sɛ wodi dɔkono na ayɛ wo dɛ, ɛfa n'ase kɔma nikanika wura. Sɛ atete kɔ a, ohu dɔkono a, ɔhu dɔkono a ne to ahyew pɔ, ohu sɛ aben. Ɛno deɛ ɛyɛ nokorɛ, woaka no yie papaapa. Aboa kwankwan lobe, ɔsɛ nwera no a ɛda no kɔn mu no, ɔnim sɛ ɛbɛfata no anka ɔfa no dodoɔ. Yoo, ɛnde ɛyɛ ampa paa, bɔyorɔ a, bɔyorɔ. Oyiwa a yɛde yi kɔkɔsakyi ama ne tiriw afuw no, sɛ afe du na ama so na ntakraboa bi hu pɛ na odwane. Ɔyare a ɛyɛ aboa kɔkɔsakyi a ne tiri ho pa no, ka saa yare no yɛ ayi, anene anaasɛ kwankwalle bɛ, nka ne ti bɛte afiri so. Kɔkɔ, kɔkɔsakyi ba a ɔnso mpena twe, ondidi wɔ sumina so. Sɛ aboa kwankwanlo bi ne werɛ fi ankama a, batafoɔ gye dade bo. Otuo bin esi ɔbarima bo. Aboa kwankwanlo bi wɔ sɛ nkuraasefo adwemmɔne nti, ɔkɔ kurom kɔdi a na wabɛkorɛ sɛ abada. Otuo ɛntow brɛoo. Ɛnde ɛyɛ nokorɛ sɛ nyɛ agya nto pamprom anka me menim sɛ popo nyina firi toa no. Yoo ɛnde ɛyɛ ampa paa. Sɛ yɛdi nea otu a yɛkyi a yɛnwe mogya nam. Mm ɛnde ɛyɛ nokorɛ. Ka yɛnwe hanam. Meda ase. Sɛ aboa wansane sɛ yɛsɛ kuntumbere ma mogya nka wansane nam anka ɔpɔ ahwene. Obi nim obi kyerɛ. Sɛ wansane se ne wɔwie se a, ne yɛbɛhu deɛ wɔwe Nana Aberewa Ɔdɔ Nkrumah. nti na ɛma aboɔ guanten ɔkɔ sɛ ɔwansan. Mm, waka no yie papaapa. Yɛse ɔdɔ yɛleɛ, yɛde mfeɛ no na ɛsa. Ɔdɔ ntɛso kɔtɔ ɔdɔ nsu ma yɛnhwie ngu. Ɛno deɛ ɛyɛ nokorɛ. Nsuo a ɛbɛgye yarefoɔ nkwa no, yɛmfa nsoma aberewa. Nsuo a nsuo a yɛde bɛdum ogya no, yɛnhwɛ ne korogyee. Ae, nsuo a nsu nnom no ka, wohu sɛ nsu adware. Yoo, ɛndeɛ ampa. Ma menka nkyerɛ wo sɛ ɔsoro, ɔsoro sane, asase mforo. Wo dɛ, bienu so ayi, eh, dodoɔ no so nyame bɛ, baako mfo akyakya. Yoo, ɔsram, ɛbɛwu agya wo nsoroma. Mm, ɛnde ɛyɛ nokorɛ, woaka de yie papaapa. Sɛ wote sum na wo sa ɛ ɛ woampo wo mene mu a, yɛsua nsu fi gu wo ho. Gya tetɛtetɛw no ngya hwan ni hwan ni. Mm, woaka de yie papaapa. Kukuru kukuru ni gyae a, kekrɛ kekrɛ nso bɛgyae. Woaka no yie papaapa. Ansa na aboa akura bɛdwa aboa gyinamɔ eh, gyina gyinamɔ tirim ayi twadeɛ no na ɔbɛn ne bɔn ano. Yoo, wo nsɛm yɛ den bebree a yɛbum. Ah, hwee ne wo nsɛm a yɛn boɔ so ma nkwadaa ntete akyire. Na wo ne nkwadaa ntra abammaa so anaa wode adane ahene di? Mm, ɛnde ɛyɛ nokorɛ. Yɛte ahwehwɛ dɛm a yɛntutu boɔ. Mm, baabi kwan nkosua gu nso yɛnto ɔbo nkɔ hɔ. Mm, ɛna aboa kɔkɔ wɔse ne tirim asɛm ɔnim bɛ ne kosua ho asɛm deɛ ɔnim da. Akyenkyena ɔse meserew wɔ m'ano na mamuna wɔ me tim. Wopɛ ma akyenkyena na ɔnya no a ne fi ne ho sereɛ. Wopɛ aboa no akye na ɔnya no a ɔse hmm aboa no ho bɔn. Ɛɛ yɛse nyansa bi sɛ wɔ hɔ a yɛ nti na aboa kyenkyena ne mu odu sene wɔkɔ de pon. Sɛ aboa ɔketere ɔnya nkwa na ɔto abeduasa pae abeduasa. Aboa kotere firi dua so bɛhwe fam na wɔbɔ ne tiri nkwa no nkyerɛ sɛ deɛ wo ne ka na ɔyɛ adwene o. Yoo wode ɔketere pompo aduasa toa so a wɔne ɔwɔ tenten yɛ pɛ na Ɔma no boro deɛ ɛne ɔwɔ nyɛ pɛ. Sɛnea wɔwɔ danten saa na ɔda. Ɔbra ne ɔbra kyerɛ nkwanta da mu. Mm, aboa sunsun a ɔne ani nti ɔsɛ ani ho hia. Ɛna osunson nso wannya ani nti ɔsɛ ani ho nni mfaso. Mm. Watu petetu, wɔbuu no sɛdeɛ obui no ara na wadan no. Nanso wotu petetu a wosɛe w'akorabɔ. Yɛnkɔ. Mpakyɛ nka me me te ɛhɛn yie o. Sonson ni ani nti ani ho hia ɛna nso bɛbu ade korɔ no ara wannya ani nti ɔsɛ ani ho hia ɛna nso sonson ni ani nti ɔsɛ ani ho hia nti ɛbɛkorɔ no ana. Yo mpakyɛ yo. Yɛnkɔ. Menkɔ. Ɛyɛ sɛ tenten kɛseɛ na yɛde yɛ biribi anka yɛde onyina na ɛbɔ dan so. Onyaa onyaa no ho wɔ biribi a onyaa no ho so onyaa onyaa kɛse sɛ bɛso tentire ho ɔbɛso kwadu ama mmofra anya bi adi saa na ɔbɛso tentire ho. Ohina, onyina, ɔde ne kɛseɛ firi tete. Mm, ɛnde ampa, ntatea ne nsa nso onyaa ho nso, Onyankopɔn boaa no ma ɔforoo. Ansa na ɔkɔ ɔforo kakranta bɛwu no, ɔde n'akyi twa dɔde ɔkɔban. Asansa kɔ abu, ɔde n'akyi gyaw akoroma. Mm, sa ɛɛ, wohu asere ɔtutu a ne nan nhye. Ansen, wo na asɛ wokɔ mfofi nso wonni nti nwia de twa mpɛsɛ. Ɛnokorɛ, bɔfrɛ yɛ dɛ no, n'ase nkɔ so meeting. Borɔfrɛ yɛ mmerɛw na. Anomaa bɔne bɔɔfrɛ a. Ɔbɔne nea yɛ mmerɛw. Ɛna aberewa na nam na ɔkɔtu sɛ bɔɔfrɛ ɛyɛ dɛ na ɔsa ase apiapia Yɛsoma odupɔn to akɔ ebi anatokuro dɛm. Waka no yie papaapa. Sɛ adupɔn tutu a, kɔ abɔfrɛ ɛna ɛdi n'ade. Yɛn sɛ agyama ho metwa kɔtɔkoro wɔ fam. Wobɔ me na membɔ obi ɛnyɛ ntɔkwa. Sɛ obi se me me menya wo a mɛyɛ wo ɛno ara ne sɛ mada me ho so. Ɛne sɛ w'atamfo sɛ ɔnya wo ɔbɛtoto wo awea mpere wo ho nkɔfa ne muka ase. Kɔkɔte ba a ne kɔte so sen ne papa kɔkɔte no na ɔyɛ kɔkɔte bɔne. Na ɔbɔfo a wakɔhu mu akɔhu ɔha ahaha n'ani sɛ anhwɛ ɔha ama ɔha nto gya na ɔbɛ fie ɔbɛ akɔhu kuo bi ti. Obi hu nanka yi ngyae nanka yi nkɔka sɛ mehu yɛ anka. Waka no yie papaapa. Sɛ wokɔ suaduro kɔgye sikaduro na wobɛdɔ bi ba bi wo ho woduru ayi nku ne yɛ nku a Woduru anyaa kurom, ɛyɛ kurom ano no. Na w'abɔgye sɛ wa so mu na mempa nhoma mmra, wo se mamba a, wogyaa mu. Mm, agya aten, kyerɛma aten, ne ɔten, to kwan tenten kɔ mampɔnten kɔdi asɛm tenten na ɛtoa antwa no. Ɛnyɛ wɔn asɛm na wɔwo, na mmom mpanyin sɛ yɛpetere nso sɛ ɛntwerɛ bɔ Sɛ apofo no nipa mpa da. tiatia kɔ akwatia na okonya asɛm tiatia na akwatiahene nso asɛm no mu tia pɛ, na watwa ne tia. Wotutu wo mmɔwerɛ tɔn kɔtɔ adeɛ wɔ ahohene kurom a, wo deɛ ahokeka na ɛkɔ fie. Yoo, makye medaase nti na ɔdasani ne nsam afuw nwi. Ɛne ɛyi agya gyi na ɛma ɛwoɔ yɛ dɛ. Yoo, wokɔ a ma agya akye, ɛnte sɛ agya ma akye. Mm, ɛ ɛ atoba ɛtopa mu, ne mfasoɔ no nyinaa na ntafoɔ wo. Yoo, ɛnneɛ ɛyɛ ampa paa. Ɔwo nta so okyi fufuo awi akyi na ɔmmerɛ waduru. To fie, efo fie nto ataa na aduane aba mu a. Mm, ampa, nea ɔwo ɔba kwasea ammerɛ sɛ nea ɔtetee no. Ɔba kwasea na waka n'asɛm yi. Sɛ ɔba kwasea. Ɛna ɔkɔtwa nsa wɔ abɛ wɔ nsuo ho a na ɔde nsasin bɛ fie. Mm, sɛ ɛso bi tene kɔbɔ asu bi mu a ɛnkyɛ na ano adwo. Nnɛ sɛ nsuo bi kɔtene kɔbi nsuo bi mu a yɛsa bi numa no yiye. Mm, ɛnde ɛyɛ ampapa ɔfe ekura ne nsu sɛn yɛde kɔbɔ po mu. Ofi ne nsuo na ɛnua n'adwene. Mm, ɛnde ɛyɛ ampapa sɛ ɛso butwom ɛso busomtwe ankame apata a wo nso nkame no. Ɔkraman dompe. Ɛno deɛ waka no yie papaapa. Nkraman sɛ ɔnim sɛ ne mma nyinaa bɛwu anka ɔtɔn wɔn nyinaa de dompe. Atwesrɛ, atwesrɛ mmienu sɛn nseneɛ so a, yɛndi baako ano ngyaa baako. Saa pɛpɛɛpɛ. Ɛna ahemfo mmienu nam a, ɛyɛ dɛn baako bɛdi akyire. Ahemfo kyini ebi didi bi akyi. Ahemfo mmienu didi a, ɛyɛ dɛn baako bɛyi ayowa mu. Ah, ɔkwaku ɔtow nea ne nsa bɛso. Ah, aboa kokuo ɔsɛ ne ho nyɛ fɛ nso ne maame pɛ n'adeɛ. Nea ɔkwaku bɛdi atwɛn aburo na ehia na ɛnyɛ nea aburo bɔ ɔkwaku bɛdi. Ɛne aboa kwakuo. Ɔno ɔmfa mum nsa mfa nkɔ mfu. Aboa kwaku ne kɔn da hɔ na yɛde ahoma ɛsɔ ne sisi. Sɛ dɔtɔ mu akwan dɔɔso a, aboa kwakuo pɛ na onim. Ɛna wotwitwa wo ɔdɔtɔ mu ahoma a, awia ahye wo. Ɛno deɛ ɛyɛ nokorɛ, obia nni hɔ a ɔkɔda ɔdɔtɔ bere ase kwa ɛna ɔwɔ deɛ wopɛ ntra. Dan nso nyɛ kura ɛnte sɛ ɔdɔtɔ. Waka no yie papaapa. Ɛɛ aboa serewa, ahunu bi pɛ ntena hɔ, ogyi ne ba agorɔ na oyi n'ani ato Nea nkyɛn. ɔkɔ nsu na ɔbɔ ahina. Ɛno deɛ ɛyɛ nokorɛ. Nea ɔkɔ nsuo na ɔbɔ ahina ampa, ɛna deɛ nsuo dɔ no na ɛkɔ n'ahina mu. Yoo. Nsuo ɛdɔ wo no na ɛkɔ n'ahina mu. Abɛwɔduru kyinkyin nya abɛwɔ wo. Mm. Wo mma w'ani nkɔ w'abɛ ho, adɔre akɔko no. Anso a na anso ɛnyɛ obi na ate ano. Woaka no yie papaapa. Ɔ ɛɛ Anyansafo baanu twitwa abɛ ewu ntɛm. Ɔbɔfoɔ, ɔsɛ adagyeɛ na ɔnni bi, ɛnyɛ nka akɔkɔne ne mumu no, ɛyi mumua no deɛ. Ɔbɛfo, yoo, ɔbɔfoɔ bɔ ɔhwere boa. Nokorɛ. Ɛno deɛ ɛyɛ nokorɛ papaapa. Sɛ wotu w'akonta fie na woyɛ ahayɔ a, ka wohu sɛ wode bɔ w'akonta ahoma. Ɛnde ampa, ɛyɛ ampa paa. Awale, ɛte sɛ ahwedeɛ abena, ne dɛ nyinaa, ɛnkɔsi ne nkɔn mu. Ɛnde ɛyɛ nokorɛ papaapa. Bɛrima a wɔnnim akɔhomabɔ no, ɛna ɛde yɛn adwoa dane ne nam. Sɛ ade kye na ɔhɔho na ade so asi baabi kɔ asi a, na ɔne wo adi nkra. Mekɔ aba, ɛwɔ m'ano, mekɔ na meba bio, ma wɔ me tirim. Ɛnde ɛyɛ ampa paa, ɛyɛ ampa. Mekɔ aba nso, yɛka no kurotia. Wotwa yi kontompo dua koto okuro kurotia nsuo so no, yɛfa so bɔ wo kurom. Ɛnde ɛyɛ ampa paa. Okontompo ni dan, yɛnhyew no na mmom yɛpa so. Ampa. Nko, wotwa nkontompo a, ɛyɛ atwa deɛ ntokuro sɛdeɛ ɛbɛyɛ wo nkyiri wɔ fam apue. Okontompo ni so ɔno bɛforo dua ma ɔndi kan. Mhm. Sɛ wo wosum nkontompo fɛ afidie a, woyi agya wadwo. Yoo, ɛndeɛ ɛyɛ ampa paa. Na mmom nea mepɛ sɛ nka kyerɛ sɛ tikuru a ɛwɔ wei ɛnkɔ agyina. Ɛndeɛ ɛyɛ nokorɛ, wo ti susu a, ɛ, wo ti so yɛ, wo ti wotwadeɛ mfom. Ɛna abofra nso ɔfa ɔpanin kyɛw hyɛ a, ɛka, ɛdane afiri kata Saa ne ara ti. nso na ɔbofra ɔkɔfa ɔpanyin mpaboa hyɛ a, ɛdane fidie yi no. Yoo, ɛna Efie a abofra abofra bɔne wɔ mu eye sen fie a abofra nni mu. Abofra bɔne na yɛbutu no ansa na yɛadware no. Ɛna abofra bɔne nso na ne ne papa wu. Ɛnde ɛyɛ nokorɛ. Nea yɛde tu akum ne ba no, sɛ yɛde tae kyerɛ no so a, ɔte hɔ na ɛto n'ayam hyehye. Ah, asɛm bɛn na woka yi? Enti nsu afa wo bɛn nti wonnom nsu? Wobɛnum pɛpɛɛpɛ. Ɛpo, egya nni aseɛ nso ɛhuru. Ɛnneɛ ampa pa, po ani tɛtrɛ so, daberɛ nni so. Ɛpo. Wɔbɔ asɔhye na nnwan gyina san kɔ n'akyi. Mm, ɛnde ɛyɛ ampa paa. Hwɛ, adeɛ a ɛyɛ fɛ nti na asuo abena berɛ mu, ɔde dɛnkyɛmmoɔ ne apotobibiri agu ne aboboa ano. Ɔbere nti na yɛnum abɛsensa. Mm, wei, atamfo nti na yɛbɔ yɛn ho mmɔden. Ɛnde ɛyɛ nokorɛ, ɔtamfo, ɔsua wɔ asa, ɔkyea ne pa. Ah, sɛ ɔtan nso efi dompe mu. Ae, na. Hwɛ, obi tan wo a, ɔnte w'asɛm ase. Ɛnde ɛyɛ nokorɛ papaapa, na. Wɔbɛtwane. Egya eyie bɛ kurom a ne yɛfrɛ wɔbɛtwane sɛ nana. Sɛ wo tii nya a wote tiri mu koraa na woso wo nneɛma. Nneɛma ampa abusua ɛbɛ a yɛbu deɛ mede ma mo ɛɛ mo ankasa mo mu nkonta wɔ ho menim sɛ moahunu sɛ obi abu afo obi so obi atu pepetuo nti mede ne nyinaa ma mo ankasa momfa comment no ase no momfa nhyɛ hɔ na mommɛkyerɛ biribi a ɛkɔ so biara eti wo sisɛn. Mese sɛ wo tii nya a wote tiri mu a na woso wo nneɛma. Wote keteke mu a na woso wo nneɛma. Yɛnkɔ. Ɛnde ɛyɛ nokorɛ paa, mentene, menni kan wɔ yi ase nkɔtena awiam. Hwɛ, train ɛna ɛkɔtwe nipa na ɛnyɛ nipa na ɛkɔtwe train. Keteke mpakyɛ yo. Keteke na ɛkɔtwe nipa na ɛnyɛ nipa na ɛ nipa na ɛkɔtwe keteke na ɛnyɛ keteke na ɛkɔtwe nipa. Asɔreba, ɔno na ɔka n'asɛm sɛ. Ɛɛ kontonkoni, aka afadeɛ ho so, ɛndurɛ ne mmere so a yɛmfa. Ɛna ɔ wei ɛna ɛɛ Jakobu nana ɔsɛe yaw ne mmara no de Jakobu ɔse otu a ɛto wɔ Jakobu no ɛho apata ne ɛ otu a ɛto wɔ Jakobu no ɛho aboba na ebekum afie nso a ɛwɔ pata ase. Mm, ɛno deɛ ɛyɛ nokorɛ papaapa. Sɛ mɛdi wɔ ha ne yɛaha me, anaasɛ mɛdi apem ne yɛde apem me deɛ a, ka mɛdi wɔ ha ne yɛaha me mmom. Mɛdi af. Mɛdi wɔ ha ne yɛha nka di apem ne. Ne yɛfa mpem o. Mɛdi afa so a ɛbɛfa m'ase deɛ, mɛdi nkamfo ne yɛakamfo me. Mm, ɛnna wo sɛ ahabayere no nyɛ wo nsa dɛm ɔyɛ dɛn? Yi firi hɔ ɛ. Ɔpɛ dɛn? Ɛnna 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 ɔhene ntam ɛte sɛ bayerɛ amoa, yɛntɔ mu ahabayere amena, yɛntɔ mu mfa yɛn ho tɔtrɔtɔɔ. Mm, ɛno deɛ ɛyɛ nokorɛ. Ɔhene a wonnim ntam no, ne wo nko da. Eh, me nua Roger gyae. Hwɛ, oboni wan wo ba, yɛnsiw no abo. Papaapa. Ɔhene a wote apakan, wo sɛ nkasɛɛ wɔ wo. Na yɛ a yɛnam daade nso, yɛnka no sɛn? Yoo, ɛneɛ ma menka nkyerɛ wo sɛ obi ntew bese pa mfira bese kyam ntwa ne ho nkɔtɔn ma ɔma ani. Ɛno deɛ woaka no yie papaapa. Onipa bɔnfoɔ. Ae. Yɛnkɔ. Ɛɛ, woaka no yie papaapa. Abɔdwesɛ wɔ hɔ yi, abɛto ne ntɔnwe. Yoo, ɛnneɛ, ɛnneɛ ɛyɛ saa. Wo ti nsɛ dente yi a, yɛnyi dente yi. Ti nsɛ dente ti a, yɛnyi dente yi. Sɛ yɛasoma wo sɛ kɔtwa wo nua moma so nam bra, di kan fa nsa fa wɔn moma no hwɛ na hwɛ sɛ nam wɔ hɔ a. Nkoa sɛ ti amoa, abanoma, ɔnsen ɔba pa. Mm-hmm. Woaka no yie papaapa. Ɛ, ɛkɔm, ɛteɛ nteɛ, ɛdane dam. Nte nsere, dwene ho deɛ ho, ebia na wode bɛsen me de. Mm. Sɛ ɛkɔm ne ntwa ho anka aboa ntafere yɛ nkɔfoɔ panyin. Tra mahwe ase ansa na wobɛserew me a woaserew me. Ah, makɔ hwe ase wɔ yi, ɛ ɛ ɛ woakɔ hwe ase wɔ Nsamampɔn woanwu. Na me ti kɔ paa me wɔ Dunsini fie a wonam na wosi me yie. Abɛti agya obubuo boɔ na bisa sɛ abɛten na ɔte sɛn. Mhm, ab ɛɛ wogyina abɛten ase a nwunu ntɔ wo so da. Abɛten fi fam ansa na akɔ soro. Mm, sɛ abɛ ɔso ɔni ɔni ɛboafoɔ nti ɔde ne papa ne yɛ ne dɔm. Hwɛ. Nnua nnua nso bu ɔkwasea na abɛ nka ho. Mm, sɛ dua bu a nsi anuma kwan. Mm, dua bu a ɛtɔ ɛtɔ dua bi so ansa na atɔ fam. Na sɛ wosum afidie wɔ ɛyi dua nkɔm a woyi ntakraboa. Mm, ahoma ahoma na ɛkyerɛ keterebɔ. Ɛte sɛ ɛyi abrabɔ mu ana ɛyi abrabɔ mu ahoma yɛde anante anante na etiti. Ɛɛ ɛnde ɛyɛ ampapa yɛde yɛn nan na ɛnam so yɛde yɛn ti na ɛnam. Mm, ɛnde ɛyɛ nokorɛ aka ɔnante na na aka ɔto. Ohintaw dua akyi obi ahu Onyankopɔn ahu. Mhm. Ɛna wo ne obi kyɛ adeɛ na ɔde yɛn ɔdi kan nyi Nyankopɔn aka kyerɛ no sɛ momfa mbom na monsan ntwe ne ho anyɛ saa wasisiw. Ɛna Nana Kodua a wanya ne baabi kɔ, Onyankopɔn ɔmfa ne kra nsie yie, Ɔsahene Asɔreba na n'adamfo paa ne Nana Kodua, ɔno na ɔbuu saa bɛ, ɔse, Wosusu agu hene abɔdammɔ na kantankantan ayɛ kwan mu ma. Sɛ meba na mamfa me kurom kasa ambu bɛn a, na kyerɛ sɛ ɛnyɛ mea. Mma koraa, yɛntie o. Wiaga hene, yɛfrɛ no ɛɛ Akanfo Bɛnweta Asiw. Ɔka n'asɛm wɔ yɛn kurom kasa mu sɛ, Nifele ne dɛm bɛyere baka mbɛgamea. Ɛno kyerɛ sɛ, sɛ ɛɛ kwata ɛyi nka ɔyerɛ wɔ fie a, yɛmmusa kwatani. Nsu kyɛtua mu a eyi hua. Na ɔnsan mfa ne kurom kasa no nka bio. Yɛ kurom hene, Wiaga hene, Asiw Akanfo Bɛnweta. Ɔno na ɔka n'asɛm wɔ yɛn kurom kasa a yɛbu ne kasa ne sɛ, Nifele dɛm bɛyere po baka mbɛgamea. Na kyerɛ sɛ, ka ɔyerɛ wɔ fie a, yɛmmusa kwatani. Yoo, nsu kyɛ tue mu a eyi hua. Mm, waka no yie papaapa. Efi bɔne mu asetena, ɛte sɛ nnwa mu nante, wokɔ anim na yɛtwi wo kyan. Ɔbea bɔne awale, ɛte sɛ hyɛn dada, etumi gya wo si baabiara. Na wo werɛ fi sɛ ɔbaa bɔne, ɔte sɛ nwusie, wotu dam koraa ɔbɛpue. Yoo, ɛna ɔbea bɔne, wode no to apata so kuro fifi. Ɛnokorɛ, ɔte sɛ bankye dua. Ɔte sɛ bankye dua, wode no to apata so kuro fifi. Ɔbaa bɔne afi ntono awareɛ, ɔto bɛnkyɛ ɔnnua. Wuu ha nyinaa efi ɔkɔ akuo anum. Mm. Ɛyɛ sɛ huhum ne honhom hyia wɔ mpoano a, na birikatu asa. Ɔba kwasea na ɛkyerɛ no ade wɔ soro a, ɔse manhu. Na sɛ nyansa ne yɛkyerɛ no adeɛ wɔ soro a, nkyɛ na wahu. Ɛɛ, ɛna wokɔto ɔkrama, wokɔto agyamoa, wokɔto ɔkraman ba sɛ obi, ɔwɔ apata so a, ɛna ebisa sɛ adɛn na ɛnyɛ agyamoa ba. Aboa kraman a wobɔ ne din no, mpanyimfoɔ frɛ no ayi, efie panyin atakorata. Yɛsɛ efi dada mu, efie panyin atakorata. Ɔde adadasɛm na ɛka. Hwɛ, sɛ wokɔto sɛ nnipa mmienu kɔ a, bisa sɛ, Daa no, dɛn na esii? Ɛno deɛ ɛyɛ nokorɛ. Sɛ wosi mfifi a, yɛfrɛ no mfifi no nhyia, yɛfrɛ no gyerɛ. Yoo, ɛnneɛ ɛyɛ ampa paa. Nea n'akyi atetew no, ɛnyɛ ɔno na ɔpam. Ɛnokorɛ. Ohwene bu a, na onim asesa. Ɛna kokoram atwa wo ti ho nyinaa ahyia, na ɔpɛ sɛ obu wo hwene gu mu. Ɛnna sɛ kokoram amfrɛ sɛ ɔbɛsi wo tiri wo hwene so a, wo nso mfrɛ sɛ wode ataa Obiara hwene fata n'anim. Na sɛ wo hwene nyɛ fɛ koraa a, nsi w'ahumeɛ kwan. Ɛnneɛ, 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 ɛnneɛ ɛyɛ ampa paa. Wosi, wosi akyi, wosi akyi nyɛ ɔdɛ, ɛhɔ ara na ɔtafere. Ɛɛ, woaka no yie papaapa. Nea wapata kuturuku no yam, bisa sɛ deɛ ɛyɛ dɛn na onim asoa. Atɛfrɛ kuntu boafo, woahwɛ ase asɔle na akokɔ nini, ɔde ne mena ase ɔpeafo. Ɛndeɛ woaka no yie papaapa. Ɛɛ akokɔ ntwiwa, sɛ ɔka ahema na ɔkɔkyi ahorobɔn a, ɔne ne mma no bua dɛm dɛm nyina ara. Atɔforɔ atɔforɔ ahwe ase wammutu ɔda yaya. Ah, sɛ akokɔ nya asɛm na akoroma na ɛyɛ ɔtemafoɔ anka akokɔ ɔndi bem da. Yoo, ɛnde ɛne nea ani asɛm nkɔ asɛm dibea. Akokɔ fitaa ɔkyɛ ofie ne ho biri. Mm, ɛndeɛ ɛyɛ ampa paa. Na mmom nea me nso mepɛ sɛ meka kyerɛ wo ne sɛ ɔpɛhene nni hwe koraa no, ɔwɔ me baeɛ akyɛ. Me papa yɛfrɛ no Awekar, ɔwɔ na ɔnya ne biribi kɔɔeɛ no ɛwɔ Wiaga. Ɔka n'asɛm wɔ yɛ kurom kasa mu sɛ, Bada mpa ligra gu nkyɛ ada lɔgɔre ba pɛge supur mu ada. Na kyerɛ sɛ, nkabom hyɛn, yɛde abufuo na ɛtɔn. Owuo ɛnyɛ nyanya. Ɛndeɛ, ɛndeɛ, Owuo ɛnyɛ nya. Ɛndeɛ ɛyɛ nokorɛ paa. Sɛ owuo bɛ ofie na ɔnkɔ, yɛankɔgyina baabi nso nka sɛ aka me nko a. Owuo tu a, dɔm di n'akyi. Mm, ɛyi, yɛtu ntoma mu pii a, woyi kyerɛ. Mm, yɛbubu ntoma wie a na ehu ne wura. Mede ntoma ama wo sɛ kɔfa m'ase. Woduru kɔ mu wo san ahwɛ sɛ aso na ɔbɛtwa bi afiri so anaasɛ so na ɔbɛto bi aka ho. Mm, ɛndeɛ, ɛndeɛ ampa paa, ɛyɛ ampa. Ase wo afue mu kyerɛ sɛ biribi nni wo ho. Waka no yie papaapa. Sɛ m'ase wɔ mfɛle sɛ ɔde kɔtɔ bɛyɛ nkwan ama me nso memfɛle sɛ metena anim akɔ Eh, kra w'ase nso wamfɛle sɛ ɔbɛtiti w'akyi a, wo nso mfɛle sɛ ɔde atopa bɛhyia no. Mmo sɛ ɔba ɔde ne to kasa kyerɛ ne kunu a, ɔno nso de atopa na yi n'ano. Yɛ maame Adwoa sɛ woakoto wanya ne baabi akɔ Onyankopɔn fa ne kra sie ɔno na ɔbuu saa bɛ yi ɔsɛ abaayewa wototo ɔbarima kotoku mu na ne bɛrima mu a na wosu no. Na ɔba a wɔtwitwi Ne kunu bɛrima ma no yɛ tenten no, ɛda wo a woto ho. Yoo, ɛna sɛ wo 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 we ɛɛ ɔsɛe Kofi Annan, ɔno na obu saa bɛ ɔse sɛ obi bɛsusu n'asɛm ho na wampɛ ntɛm ammu a, anhwɛ a na akɔyɛ te sɛ wofa ɔba ananta wɔ sum, anhwɛ a na akɔsi nkyɛn. Asɔre ba ka n'asɛm ayɛ me sɛ mo werɛ afi. Wɔse wokɔ kuro bi so akɔbɔ ɔmaneyɛ na wokɔtu na nkwadaa nkwadaa te hɔ a, bɔ amaneyɛ ebia na mo mpanyin mpiampia no. M'adamfo Nasiru ɔtɔn apɔnkye nam wɔ Dɔme market, ɔno na obuu saa bɛ wei kyerɛɛ me. Ɔse onipa a ɔnni ayɛ no, Ɔte sɛ akokɔ, sɛ ɔma no aduan di wie, odidi wie a, na ɔde n'ano otutu fam. Mm, woaka no yie papaapa. Aboa kɔkɔɔ, ma mensan mma wo kɔkɔɔ no a wode ama me no. Ɔsɛ ɔnya nantu te sɛ nantwie a, anka ɔde bɛhwete bepɔ, ɛnyɛ bayerɛ kɔ fie. Akokɔ baatan, ɔhwete hwete hwete a, ɔse papa nkɔ, ɔse bɔne nkɔ, papa mmra. Ɛndeɛ nokorɛ wopɛ akyekyedeɛ mogya yɛde, yɛ, mogya dodoɔ a yɛde nsuo fra ma wo. Kukuro kukuro, akyekyere na ɔforo ne yere saa. Aboa akyekyedeɛ, ɔtwi ne tenten, ɔtwi ne kɔn tenten a, ɔne prɛmere yɛ pɛ. Wode, wode akyekyere nantew pue baguam, obi ahu wo suban. Ɛndeɛ nokorɛ, aboa akyekyedeɛ, ɔfiri sɛ ɔno nko ara na ɛyɛ nwanwa, nti ɔpue ɔkɔ ayɛ sɛ ɔhu nwa na ɔse, mm, sɛdeɛ Ɛka mafa mafa kane, anka ɔbɔfoɔ ne, a, abɔfoɔ, akyekyere ne nwa na ɛfa ɔbɔfoɔ kane. Na anka, ɛɛ, a, aboa akyekyedeɛ ne anwa nko ara deɛ, anka atuo mpa ɔkɔ ayɛ ase da. Ɛɛ, ɛndeɛ ampa sɛ ɛnyɛ aketekra, ɛnyɛ ne biribi ne, ne kanka. Kankabi, ɛnyɛ ne biribi ne aketekra, anka ne kawa anhyɛ ne kɔn. Ɛnneɛ da a kankabi bɛwu no, ɔbɛhu kawa dodoɔ a ɛhyɛ no. Da a apɔnkyerɛni bɛwu no, yɛbɛhu ne tenten. Aboa pɔnkyerɛni, wɔ sɛ nsam yɛ n'anom mma nso ɔde twa nsɔtɔbire. Yɔɔ, ɛnneɛ ampa, yɛnkɔ a, yɛnkɔ apɔnkyerɛni apontoɔ ase nkɔbisa akongua. Yɛnkɔ fɛnkɔ fɛnkɔ da nso, yɛte ho nnwom a, yɛnim sɛ ne sa deɛ akɔtɔ. Mm, ɛnneɛ ampa, obi nkum ananse, sɛ wokum ananse, ɔman bɛbɔ. Ananse. Onwini ntentan ne ne bɛntakuma bɛnwini bi ka ɔtumi da ne fidie. Ananse aku ama ɔsɛ oguale ama ho fi ɛnyɛ saa yɛde bɛyɛ a wɛmɛ bi abɛso me so. Waka no yie papaapa. Aboa nwansena, ɔsɛ ɔnni hwee, ɔposa ne nsam a, nsu no yɛ adwuma. Yoo, ɛnneɛ ampa sɛ woo na sɛ wo mma ansɛ wo a na woawo ansenapɔ bi awo. Waka no yie papaapa. Ayi, agyanan toatoa so ɛna ɛkum nwansampɔ bi. Ɛnneɛ ampa paa. Na mmom me nso, nea mpɛ sɛ meka kyerɛ wo ne sɛ, Sɛ wode agyanan bɔ atirimuɔden, ɔpra mu pam wo fi so. Aboa nwansena, ɔpu sɛ ne nsa kun. Agyanan. Bɔ atirimuɔden a. Agyanan bɔ atirimuɔden a. Wode agyanan bɔ atirimuɔden. Yes, sɛ tiafi no yɛ ɔde na obi pɛ sɛ ɔba so na wokɔ koto asɛ wo nsɔle a, ɔprɛ me pam wo fi so. Ɛnde. Agyanan bea. Ɛhɛn, agyanan bea. Ɛbɛ na wɔbu nyɛ sɛ na ɛteɛ sɛ wode adwenbɔne bɔ atirimuɔden. Ɔprɛ me ɛhɛn, mpakyɛ yo. Mpakyɛ yo, mpakyɛ. Ɛbɛ na Mr. Gana kede bɛ yɛn nyi ntum a mutwerɛ nhyɛ wɔ se yɛn twam. Yo. Ayɛnkɔ. Waka ne yie papaapa. Ɔbea a ɔkuta aburodua na agyanam kwan so no, yɛmfa kasa ngyigye no. Yɛngyigye no. Yo, agya no akyi burodua, yɛfa ne mmɛmma mu. Yɛfa ne mmɛmma mu ampa. Ɛnna deɛ ɔbɛrima a ɔnni akokoduro kwan nyɛ deɛ tiafi aka no anadwo fa. Yo, ɛnna wopam owufo a woto ne bɛrima. Waka no yie papaapa. Mmirika a yɛde kɔ yɛ ane so no, ɛnyɛ ɛno a na yɛde bɛfie. Yɛdu akono a, yɛfrɛ dɔm mmarima no, yɛmfrɛ mmarima. Kwanten fiefiri kyiwa sɛ nkyiwa a ahenhan wɔ. Otumi fu, otumi wɔ, worɔ ka wafa w'abati. A ɔkoko nwinfoɔ wɔ ndidi wɔ akyɛnfo hene mu. Ahina bɛbɔ ma akura atwe ne ho. Woaka no yie papaapa. Wotu ɔkra fo na woate gyinamoa nso fo. Sɛ korɔno nti na wotɔn agyamu akɔtɔ kra gyae, na wɔn nyinaa yɛ akorɔmfo. Ɛnde ɛyɛ nokorɛ paa. Yɛpam ɔkotokuokuo ansa na yɛatu kɔko ntokontokuo. Amoawi korɔmfo, ɔsɛ ketewa bi nso a. Ɛyɛ amoawi ɔkɔmfoɔ. Ah, ɔk. Ɛna ɛyɛ ɔkraman ne agyinamoa nti na wokɔtɔn. Wo wotɔn ɔkraman akɔtɔ gyinamoa a, ɔno Gyae. nti a. Mmoa ne ɔkra nyinaa Ɛhɛn, sɛ wɔn Wɔn nyinaa ɛyɛ the nkorɔfo, same ahaa. thing. Eti ɔkraman nti, Me na mebu Mr. yi. Garlic na ebu yɛ sɛ agyinamoa nti. Agyinamoa ne ɔkra no. Gya ne bu saa Deɛ bɛ. ɔnyɛ hwee. Eti abusuafoɔ wɔ hɔ a wɔn nso bɛboa ama yɛatumi atoto nneɛma nyinaa yie nti, yɛtoa so. Ahaa. Pɔtɔ gum ne hwie gum ne nyinaa kɔ dadesɛn baako mu. Ɛno deɛ ɛyɛ nokorɛ, dadesɛn, wɔfa dodoɔ koraa a wɔpae. Ah, ɛ ɛ ɛ wei ɛ da kutu ne hwan ɔkɔsi dadesɛn sɛ ne ho tum. Ɛhaa. Sɛ ne ho tum. Wosum aboa no fidie na ogyina hɔ hwɛ ɔduru a ɔhuru tra. Abotire ɛnyera wɔ nkwan mu. Ɛbɛ tell twa twice, dwom fire think twice. Ɛnomaa ne ne duawa no ɛna ɔhuru tra gya ɔduru hu mmienu. Yoo. Ɛɛ. John fire think twice. Pàtó mo ntwerɛ nhyɛ comment wɔ ma na brɛ. Yoo. Ɛneɛ Anomaa ne ntakra wale. So owura tire gya tena a ɔdwene ho yie. Nti mo ntwerɛ borɔfo no a ɔbu yɛ no mfa nhyɛ hɔ ma yɛn. Pia o yɛn kɔ. Woyɛ yoo woyɛ woyɛ wo ho woayɛ wo ho anomaa kokonekone wokɔ atifi kɔhunu nsu na na woaba anafo abɛbisa. Waka no yie papaapa. Yɛsɛ ɔpanyin a wɔnni hwee koraa nyɛ anum kankan a ɔde tu no nkwadaa afu. Yoo, ɔpɛhene a mɔne brɛ yɛ no nkyɛ sɛ mmofra nkɔfa ne sapɔ mfa nguale. Ɛna ɔpanyin a wɔmmɔ ne brɛ yie no, ɛna mmofra de ne kokuromoti nya no na ahomakye. Ɛna we mmerante bere mu mfomso bi ani hɔ a yɛsiesie no kɔkɔabɔ bere mu yie. Ɛnde ɛyɛ nokorɛ. Ɛno ara ne woyɛ no hwee nyɛ bio. Nsa tia baako yɛmfa nsa nkuruma nkwan. Ah, mpatwo yo, ɛmmerɛ a wotene wo nsa baako akyerɛ wo yɔnko so na anan no bisa se na wo ɛ. Na wo werɛ fi deɛ wotene ne nsa na ɛkyia no. Ɛɛ, ɛndeɛ ampa, ɔkwat, sɛbi ɔkwatani ɔkɔ ayi ase a, ɔsɛ ɔnkyia obi. Onim sɛ obi mu na ɛnkyia no. Mm, wo, wo, wode nifirani kɔ ayi ase a, wo na ɔsɔ ne nsa de kyia no. Nsu gu pia mu a, yɛhwe wo fa asa so. Mm-hmm. Woaka no yie papa. Nsuo tɔ na wonam wo so, obi nhu wo nisu nisuo. Ah, nneɛma a wɔ asa so no, ebiara na ɛwɔ pia mu. Mm-hmm. Woakyekyere adeɛ, yɛsɛ yɛsoa wo, wose dabi, yɛnso ma wo sɛ nsuo gu nwonwora, obiara bɛhu deɛ ɛwɔ mu. Yɛkyekyere, yɛkyekyere, woankyekyere, yɛsan no woatwe wo ti, na ade kɔtɔ w'ani ɛ. Na ayɛ ne dɛn? Ɛɛ, yɛkɔ a, wose wonni kan, woso a wondi akyire, nti yɛka wo nko a, wobɛdi he? Wobɔ hɔ a, wose wokɔtɔ ɔkorɔmfo. Ɛnkyere asɛm baako. A, yɛkɔ, wo sɛ wo nan yɛ wo ya, yɛndwa na wo sɛ wobɔ wa, nti wo nko a yɛmma dɔm no mmɛti nso yɛ so anaa? Adɛn ntia? Yoo, ɛnneɛ ampa. Na mmom no, Nyanya foro wa, wo na ɔsi afu suka no so dabrɛ abɔ no. Mm, ɛndeɛ waka no yie papa. Akwara, wɔdware no afuru so a, ne nkyerɛ sɛ wɔadware awie. Ɛserɛ so, ɔserɛ so koko sɛ dua, ɛnyɛ ogya anka me ne odupɔn yɛ pɛ. Mm, aboa pɔnkye, ɔso ɔno ɔnha ne ho nkɔ abɔnten nkɔpɛ ma, na mmom ɔbɛpɛ wɔ fie. Nti ne maame a ɔkɔfaa no, ne werɛ fi sɛ ɛyɛ ne papa dea. Baabi ko aboa no gyina na ne ba no gyina hɔ. Wo werɛ fi sɛ asɔreba ɔka n'asɛm sɛ ɔdwambufoɔ a ɔka. Sɛ o ɔ aboa ɔwɔ nkosua nkwa na ɛbɛsɛ nwura mu anka biribi ansɛe yɛ. Ɛsɛ hwee nsɛe. Daabi. Ɛnde ɛnde ɛyɛ nokorɛ sɛ woretu bɔn na prɛmire pue firi mu a hwee nka bio. Yoo, okisi na obegyagya ne ho na ɔwɔ atu no afi ne bom na ɛnyɛ ɔkɔtɔ. Ah, ɛnde ɛyɛ nokorɛ. Okusie ama ɛ mpanyin frɛ no ayi ɛ ɔkorɔmansa. Sɛ ɔtase ne wɔn a ɛyere mo te a ɔgya gu hɔ. Yoo, ɛnde ɛyɛ ampa paa. Ɛyɛ ampa. Na mmom nea mepɛ sɛ meka kyerɛ wo sɛ ama nea mahu yɛka no sunsum sɔle yɛka no sunsum sɔle fie. Ɛnde ɛyɛ nokorɛ. Sunsum sɔle ɛkɔ no ama nea mahu. Sɛ tete asɛm bɛka wo tirim a na firi wo ti ka kyerɛ. Yoo, ɛnde ɛyɛ ampa paa. Ɛyɛ ampa sɛ ade nsan yɛ a, yɛnhu hann ho mfaso. Dunsi ɛbo abrɛfoɔ no sɛ ebu abrɛfoɔ bu yoo. Kwantempɔn mu sa ahoma me na mepɛ m'adonko no yɛto me. Waka no yie papaapa. Dua dwamanfoɔ ɛna ebutu kwan mu. Saa bɛ wei wabu. Yɛnkɔ. Yoo, ɛndeɛ ampa nantu so sesera na yare wɔ mu. Anaasɛ wo werɛ fi sɛ wo nua baa gyimifoɔ a akonta ayi bɛrima bi atumi frɛ wo akonta Me nua bea sister Mary ɔno ɔwɔ Salim nti me garlic me lentɔ nantwi ɔyarefo. Aboa nantwie yɛ tuntum sɛ dɛn koraa ne nufusuo no yɛ fitaa. Nɛ ab wei ɛɛ. Yɛ nɛ. mo kurom kasa mo ka ne sɛn? Ɛɛ ɛɛ yɛ kurom kasa a yɛ Bulisa kasa yɛ ka ne sɛ na adamponsɔp bu na abisi mu pii ntikma. Na kyerɛ sɛ nantwie yɛ tuntum a. Ne nufusuo no yɛ fitaa. Me tie bɛ na mu sɛ bɛ ne mfiri anaafoɔ mfiri soro hɔ. Pia o. Ayoo ɛndeɛ ɛyɛ ampa ɛyɛ ampa ɛndeɛ ɛyɛ ampa paa Davi nya no manya akpado kyerɛ sɛ abofra wo na wosɛ nim wiase nyansa dodo koraa wonim ntoma ama mede turu. Ɛno na ɔka no saa no. Ayigbefoɔ kaa kasa bi sɛ, Ayikpekpele makyi manya manya, na kyerɛ sɛ nipa tiatia, ɛno nkyerɛ sɛ abirekyire ndidi wɔ n'apampam. Sɛ wohu nipa tie wohu wohu. Sɛ wohu adadoa, okyiri nea ohuu no. Aboa bi nni hɔ a ɔwe dadoa gye sɛ amankuo. Sɛ wosoma. Doa. Doa, ɔwe doa gye sɛ amankuo. Sɛ wosoma dadoa a, gye sɛ woapae no apempem. Ae, ɛno nso sɛ adupɔn kɛseɛ si w'afuo mu a, yɛnnu abɛngu a ɛworata. Ɛndeɛ ɛyɛ ampa paa. Ɛyɛ ampa sɛ wo fie kwan wale, obi de wɔ wo di akyi. Ehia wo a, obotom kwan wɔ sen wo fi kurom kwan. Ɛɛ, wode yafunu pan hyɛ abɛn so a, wonyɛ otiefo. Wo werɛ mfi nnɛ sɛ ee, ɛnam nkwa nni mu na ehuru yaayaa. Ɛɛ, ɛndeɛ ɛyɛ ampa. Nkwa nni mu na ehuru yaayaa. Asɛm bɛba da bi. Ɛna nam nso akogua nkwadaa tete we. Ɛdeɛ yɛbɛtete awe ampa. Ah, ɛyi ɛɛ pɛtɛkoda kwansene. Wɔde nam kɔ dwa sa ne deɛ wɔhia no sɛ yɛtɔ a yɛn wɔpɛ yɛntɔ nso a ɛyɛ. Ɔno amu wɔde awe. Ɛyɛ ampa paa se na sekan te saa na bɔha te. Ɛna sɛ bɔha bɛhu kuro nso bɛhu. Ɛɛ aduan a wonua ɛbɛ ɛbɛ aduan a wototo ɛbɛhyew no wonua nso a ɛbɛhyew wototo nso a ɛyɛ saa. Aboa kɔtɔ wonua adwee wototo adwee wowie nso wosi nso adwee. Ɔkɔtɔ nso ɔnante kɔ ne nkyɛn mu ɛnyɛ ne mfomso. Aboa kɔtɔ nso sie ne ma ne da no buroni. Ae ɔkɔtɔ ɔsɔ ɔmpɛ akyinnye nti na otu mu a na wahyɛ ano nso. Aboa kɔtɔ wɔn sɛ ɔmpɛ akonnwa he hɔ kyinnyedie nti ɔnam ane n'akonnwa so n'akyi. Ɛɛ ampa, ɛyɛ ampa paa. Na mmom nea mepɛ sɛ meka kyerɛ wo ne se, mako hyehye nso aboa bi ne ne mma nte mu. Nokorɛ. Woaka no yie papaapa. Yɛse mako ɛhyehye paa nso wode to w'anom na wɔn bɛma nhyehye wo. Dabi. Ɛndeɛ ɛyɛ ampa paa. Na mmom nea mepɛ sɛ meka kyerɛ wo ne sɛ wahu sɛ sɛ agyamoa ba kɔwale akuraa ba a, yɛfrɛ wɔn ba panin sɛ asɛm bɛba. Ɛndeɛ ɛyɛ nokorɛ. Wo werɛ fi sɛ ɛnam Kuratwa amansan nti na adoa yie nso yie. Kuratwa amansan na ano ho mfimfini yɛ so no, ɔdasani bɛn na obetumi akɔkan? Woaka no yie papaapa. Kuratwa amansan firi ewinom bɛka kyerɛ ewinom mfeɛ mmoa sɛ ɔno wawe asɔfodeɛ nti yɛmfrɛ no sɔfo. Ne yɛtumi frɛ no sɔfo ma no yie a, ɛnyɛ nwanwa sɛ aboa gyinamoa nso bɛka sɛ ɔyɛ odiyifoɔ. Ɔhyɛ nkɔm. Ɔbotokura na ɛtra aseɛ. Ɛbɛyɛ yie. Woaka no yie. Ntasu fitaa wɔ yɛn num so, yɛgya na ɛti, kɔkɔɔ wɔ yɛn num so, yɛgya na ɛti fitaa. Tɛkrɛma so mogya yɛ pere bi gu ne amene bi. Sɛ osia tutu ne yɛ kyenkyew a ne yɛ mmɛ obiara, mɛ obu mfo. Dabi. Ɛnneɛ ɛyɛ ampa paa. Yɛn koraa yɛ sisie. Nipa ne se tutu a moma no bi ɛ. Ɔbɛmemene. Menimyɛ menimyɛ nti na apɛtu prɛ wɔn prɛ buro yɛ no. Yɛte yɛte ɛno ne abusua fie. Ampa. Abusua nyɛ asafo ne aboa agyae. Kurudu kurudu ne nyinaa kɔ wie wɔ ahemfie. Ɛndeɛ sɛ yɛsoma ahemfie a na wabisa bɛma na wabisa waa no. Ahemfo kyiniiɛ wɔ hɔ ebi didi bi akyi. Ɛɛ saa bɛyi mɛ. Ɛɛ garlic yɛ bu. Wa tu potato. Ɛɛ tim yɛnkɔ. Ampa wotu potato asɛ wɔ akora. Wode kɔkɔrɔmɔti kɔ ayeyɛ yɛ yɛ sotoro nkwa. Wode kɔkɔrɔmɔti kɔ ayeyɛ a. Wokɔ ayeyɛ a. Sɛ we w'asɛm wale anaasɛ akwasi buro no ɔwɔ akode anaa. Na sɛ w'anum nsɛm saa na ɔsɛ ohene a ɔwɔ aburokyi yɛ ohene. Nea ɔtwerɛ no yɛ mfomso a nea ɔkenkan nso ɔyɛ mfomso. Efi akrakye no mu no na krataa bɛto ma pia abɔnten. Sɛ ɔne ɔkrakye ne te a nka se wamma ɔhwɛ ɔbɛwu agya wo nkrataa dodow. Ayi mfomsoɔ nti na oburoni wɔyɛ atwerɛdeɛ a na wayɛ apepadeɛ ataa toɔ. Ɛyɛ ampa, w'asɛm wale anaasɛ Akwasi Broni ba ɔwɔ ntaale anaa? Wo kuru pata pa hyɛn gya wo sotoro nkwanta. Ɛndeɛ ɛyɛ ampa paa, ɛyɛ ampa. Sɛ yɛ yɛkɔpere hyɛn ho na akɔtena baabi ko a ɔhyɛnkani no te a, ɛyɛ ma a wobɛsi fam. Tu kata tu kata dwonkobe kata mpere a, nsuo fa wo. Sɛ kyɛw sɛ ɔbɛkum ne wura, mongyaa no, yɛbɛhwɛ nea ɔbɛdi kan aporɔw. Asɛm no no. Ɔbɛkwasia na nsuo de ne kɔ a, ɔse metwe tii. Ɔretwa tii. Ɛyɛ ampa, nsuo afa kramoni, wagyae, wagyae. Ɔba ɔba kwasia no sɔ nsuo a. Ɛna ɔsɛ otwa tumi sɛ nsuo de ne kɔ a. Yo. Nsuo afa kramoni no agya akɔbisa nyankoma adeɛ. Ɛdi mu ne kyɛ ne ne buta nyinaa yɛra. Yɛ yɛn kɔ. Wei ɛbɛ wei nyɛ ɔna abu yɛ nti obi amɛtaake no. Ewiase mu yɛ sɛ aboa daabo daabo. So ankanya ne ho anka nkramofoɔ de ne yɛ buta. Wɔn de ne yɛ buta. Ɛnu sɛ wodi kɔ kurom na bɛka ne sɛn. Gbagbada nka nyɛ ɔde kyɛ ya. Wɔte basima te karmo karmosna. Ɛpia o. Wosi woka kasa bɛn? Gurusi. Bulusa. Bulusa. A yɛfrɛ no kanjaga. Kanjaga. Enti mo a mohwɛ no mo afei moahu sɛdeɛ asɛm no teɛ. Ɔna wɔbu bɛ saa no. Enti mo obi anyina baabi nka sɛ ɛna asantefoɔ deɛ deɛ mu nim ara no no. Kanjaga ni na ebu bɛ. Yɛde bɛ no to hɔ saa na obi bɛhwɛ adeɛ asantefoɔ deɛ mu nim ara no no. Kanjaga ni ɛna ebu bɛ no. Wɔse dabo dabo ankeka no ho a kankramofoɔ faa no yɛ buta mpakyɛw yɛm nam kaeɛ. Mister Garlic yɛnkɔ. Yoo ɛneɛ ampa dawurubɔ ni onsuro mantam. Dabi. Sɛ wokɔdu sɛ dawuru sɛn hɔ a yɛyi deɛ mo ɔde no yɛ bom. Dawuru ɛne n'aba wɔnka wɔn akosɛm nkyerɛ wɔn. Dabi o. Asa akyerɛmɔfoɔ mmienu hyia wɔn de nkwanta na ɛdi wɔn nkɔmmɔ. Ah. Ampa yɛnfa ɔwea ataa nkɔ korɔ no bɔ. Ei kɛnyɛ yie. Waka no yie papaapa. Na. Fa kɔ ntɛm wɔ hɔ yɛ korɔ no. Fa ha hyia me, fa ha hyia me ɛnyɛ akwantu pa. Mm, waka no yie. Yɛnkɔ. Aboa kyikyideɛ. Mhm. Akyekyedeɛ. Wode kɔ. Yɛnkɔ. Yoo, ɛne ɛyɛ ampa paa. Hwɛ, mpɛ sɛ meka kyerɛ wo ne sɛ. Ka kyerɛ no. Sɛ meka kyerɛ wo ne sɛ wɔwo. Sɛ ade to ani a yɛyi a yɛde kyerɛ ani. Ɛnokorɛ. Ɛnokorɛ papaapa. Sɛ gya to wɔ kwaeɛ mu a na obi ni hɔ a ɔnkyerɛ abosom mirika ɛ. Abosom akotire mirikatu. Abosom ankɛtire wohunu wɔ abosomfie a na ɔkɔ ne die mu. Apia o mpakyɛ mo fa nsɛmpo ma abadwafoɔ yi ɛnɛ moagye dwumadie no moagye yɛn nsɛm koraa ee Roger mepakyɛ wo din ankasa de sɛn? Me din ankasa de eh, Roger Agyadɔ Awekalo. Ei, wo din deɛ ɛyɛ agye sɛ kyerɛ mu bɛtwerɛ na mabobɔ so Awekalo. Me Bulisa din anaa me Kanjaka din de Agyadɔ ɛna mborɔfo din de Roger. Ɛhefa na yɛtetee wo? Me pa kyɛw, yɛtete me firi serɛ mu. Wontenaa Akanfoɔ kuro biara so? Mabɛtena Kumasi Ahafo Ano North a ɛyɛ Subiri so. Subiri so. Ɛhɔ na Ɛɛ, ɛhɔ na abɛsua twi. Me baa no koraa na mente dɛ, woka sɛ bra na wanyɛ wo sɛ sɛ menim deɛ hɔ. Ɛna watumi asua ɛbɛ sei. Abusuafoɔ. Ɛɛ, me nua yɛ Kanjagani, sɛdeɛ waka no, deɛ ɔkeka no deɛ, manka Kanjaga a, yɛnte aseɛ. Enti ɔno na nnɛ me ne no ne Mister Garlic ɛde ɛbɛba. Na Mister Garlic nso, sɛ woyɛ anworani? Mpakyɛw, ae, meyɛ anworani. Me papa ne me maame nyinaa yɛ anworafoɔ. Na mmom no, yɛwoo me wɔ Akanman mu, yɛanwo me wɔ ɛɛ, yɛn Anwora mu hɔ. Anworaman mu. Yoo. Enti na me nua Roger deɛ, ɔno deɛ yɛwoo no wɔ ne kurom, nanso yɛba bɛtetee no wɔ Ahafo Ano, Subiri so. Wɔn sɛ ɔka a, pɛ obi yam ahye na wabɔ birim, sane sɛ obi nim. Abusua, ɛbɛ no a ɛyɛ a yɛde brɛ mo no, sɛbi ɔnyɛ Asante, nyɛ Akanfoɔ nko ara na ɛbu bɛ. Ɛbɛ wɔ kasa nyinaa mu. Enti saa bere ha na yɛde ɛbɛ wei ɛfa a yɛde brɛ no bɛsie. Monkae sɛ mobɛ subscribe to Asɔreba, me channel no ɛyɛ Ɔsahene Asɔreba ɛwɔ YouTube, Facebook ɛyɛ Asɔreba nie, ɛna TikTok nso yɛ Asɔreba nie. Ɛbɛ deɛ Ghana ha mo na moagye matom, enti sɛ obi ntena pɛtɔ mu amee mu ba a, obi anye ne ntom sɛ ɔte bɛ ebu bɛ. Enti nɛ me nuanom a mede brɛ mo nie, mom yɛn nyinaa yɛnsom na momfa mo comment mmra, mon subscribe to YouTube no sɛ bɛyɛ a Ebetumi akɔ yɛn anim na adwuma yɛ na ɛde mfaso bɛba. Ɛnyɛ wei nko ara, deɛ ɛtoa so no dɔɔso nti mpanin, yɛbɛpagya yɛn mu, ɛnkyɛ yɛbɛsan de agorɔ foforɔ de abrɛ mo. Ɛpeaw!